Mama, we did say. Pacho me de men ama. Men ama, Pacho free crobeso. Pacho me free mankasim. Jo. What a Roma, assemble and do na man pay. Pacho, Masem de nam de boko. Say me ne boy sibiti areas. Nam catch ro say. Minya quarter proto and a half me pay. No see you. Enti be 1 month na me shia no kwa me bi last or ye mason. No say sister, nkoma ani me di en menya bio. Ana me see you. Na when no say o ekono no hemai. Ana me see you. Ene me paniura we no ne me koi. Tobo, kronom hemai, enye ye brasa wansa krom ana hemai fufuro biya kwa abre hemai a. Da bi we yo. I want the same. Wo free ekroya ewo hoyi. Wo free breman na akọ kono no. Okay. Nyeho. Eneja ode kansa nti ekọ ayiwura no ho. Sasira no na me se wonte so no se na wakọ. Obo se na wonte so. million quarter plot. Na me se na ante so no se no wahu asase na o besrent so no nti une mesi na odo bae no enkohwe. Ena mesi na ade chinye no ne me koe. Na eye na me se me pe. Ti e bae no na o system akohu na me pa. Ya koye yirai. Ena me se boy ne mfre no no omla. No ono eye na ade no o meche no no to say mesi ni na eye so adwuma. Nti o kire boy na ohu ye na ye koe. Koe na me se me pe. Ti ade chinye koe no se 60 no se wonte so. Ena me transfer 50 million free me phone so. E de man is 10 me ba betua. Na sika bia ni me 50 na ma no so. To so mo no boy bi so ye so meka wo bebia asase me koto asase wo no nete. Nti me kwa ne nche na ono so mini no na me se rudu. Na asase abra yi e de mami osu hu ni sa no so e wa na mete ne ye ono na asase nkrata no ohene ne ye no. E no ye de me koto yi eso de ntu on na je pipa ne ye de ebre mai no na mse ne se wodi hu adanse ya ne ye enaja ono a su mechanical sister so person hu se eye de abra ne enkodo ne enkohye so na sa asem bi wo ho a wahu na mesio ntima ma mfa anye akwadworo ne kosi ada na meje ne normal no ma me direction na me de call kono no ho no nti obehia me ne ekọ nti ya do abrosan bi wo asase nanim ena ma ne ye ho amono no na boy ne be se e asase wura no si asase wura be meba na obie ne pono no obai no hu no wodi eminiu na obra e ba asase so nti ho na mebo to me yem sane eye no ono papa ne frɛ adofo ni bi ma me e be ka bra yi hu no mo do nti owie amaniska no so ndi onche di papa ne de ne ba he no charge na mitua ne ka ti ade tia na boy na obedo obi no me se ne onhwe no onhye ne anya yi no frɛ me se mama ya hye na ma o me kohwe ene me fa mesi na ono di animu ma me nya asase no ono aso ne se obesi dan na ma nti okotwa information ye bibia nti ade chi bia mu na ekoto blocks ne ade kogu so na afie ba akoso san wo manim ena ye wo fie na boy ne frɛ me de obeboa me ye do ense mama obi aba se asase ne dia na mse obi be na aba na mse me ba na mdim de kako mesini no ne ye so ye bekọ dada na mse kwame boy na frɛ me sa asase no obi sene dia na ose ho asene dia wo de yenko ye koye efie wo manim no pe sister bi no so no okodwum de bia okodwum nti obeba na ya do ne ayese ba ohun ni pantine na ono so atwen se wo ye na ne dia na mse wo di ase wa na kwame so beka se ne wo di ase no ose mma me nkyere mo hye ode ye koye na okokyere epo ba ko a na okokyere epo ba ko na mse kwame na aye ne de no ose a ma me mfrɛ ludi na sasura no ye frɛ no oye ne dia nya ne dia aye wan ese ne dia na mse bra ne ye fa pipes na wo kan ebra na bra behwe bi na wo ni pipes na ntwi aka ntwi aten nan kan ho a o fa ma me nti sa na koye nti ye no ana wa ma na me gi fon se bra wo ma me ba ba gi mi sika me ntumi ntwema so because sister na kire ye ne hye o se ai ene nya sa de ane nsuo na eda ho no ebi a asase no nsuo na to no
na me say na nsuo na to no na ama obi be kire me obi asase so no agi me sika na me ne boy ne fa aka ne ba na dwumam ye ba na me se bra me gi me sika o se sika no o se ne ma me na me bra yale wo baby ntima sani mu 20 million ama no nya abotre metua na bisi e no ma wo say wa ama me bi nti gusu na kakra onya 20 a na odi ama me onya say ya na odi ama me nam de msusom tu ho na obeka say wono na ma akoto anwea ato blocks ato cement enye wono na asase no mko kire me anka me mfa saa ne ma nkoguo tini bra bi su si da wo heman ho aha obema na besesa no motu na me se mu firi kura enya aya kadi mu firi kura na mu tuetua meje se ne otuetua 50 million e di ama me no see you afa na aka 50 million ni mu 2 million emi say last Friday 2 million pe otua ya ama ne beka 2 million no otuetua nti na no ode bre me na mankasa na me se na ayi na anwea na ayi na o se ani pa na me so o mefa no sese no me hu ne o ye na me so you na see em fine obi a me fa so no ka se o mefa no anda na bisa no se ne bla no enya me va na me se na ka che no me fa se me se mu de mu firi a na mu tuetua anwea dodo sei me ye to anwea ayi na afi no mu tu finance to mu me to abobo ya no ba ko na me to cement tare no ma me to anwea bobo ya se ho na anwea ho nti na mesi no na cement abobo ya ne ba ko no ntu ho de ni bi emfra no mfa nya finance na ansa ye beto ti abobo ya na say na 2 million na there be blocks say blocks no so ya 260 eno sika say no ma me ne ka bo mu no oje me 30 million ani anwea no anwea na we no oje me 30 million na me ka sa no osiyo nti me hwa a onfi me hwa a onfi na anwea ne go ho ni nyina ne cement ne ye how many bags 3 bags 3 bags cement 3 bags anwea bobo ya ba ko na de ebiem na blocks 260 ba ko 80 cedis 8 cedis na 80 cedis 8 cedis blocks na ba ko 8 cedis entesa pachan obi na kan ya yire yo also blocks near 200 pieces 260 260 crab by 80 near 2080 cedis plus cement 3 bags and cement 80 cedis 100 cedis crab plus 300 and anyway plus 300 na bobo ya no so ba ko say ba ko 2 million na bobo ya ura no so ji me 2 million o de ba anwea 2 million na bobo ya 2 million o de ba plus another 200 na 2780 mebo e je say wo je cement me ensa na way ma me bi je gu some ready say ya ye bo nya bo sa 3 months mu ni hey cement it is say Nurudin onye dey ameji mami ya na me cement ska na ne apafo etu foundation no mfa nka ho ni na account na my na 30,000 3,000 abija for mon simple momre me me na ama maami ama no me me na ye maami na ama no maami asem we de ye tatia case ampa obi ade ye na de ye sebi obi ntumago ye na de mom se si a ye kan ono ohwe de kwan Nurudin de na fa so no de ne were ko sha asase ni mu abana me sa ne ma we no ase ba ye nso no wan fa ne ho anhye ma amoa no ni to asase wo heman waji atum akoto wanya nhwehwe mu bia ma me sa de ye wofu bebre a sei na eba wo hwehwema de we go to the baby as 50 60 na me ka say Nurudin o ye di kro ton ade wo heman
Nurudi oye dikro me ma me bisa wo ba cho da bi so oye na na matra nkonwa e wo himan ni bi ono so na koto wo na se wo koto ye nti wo to ma wo do kwa ahimfie ko ba ohini bi amane ye krata no hu ni amen aniema bi wo ha ho se wanye nhwehwemu anhwe niema bi even se wo de wasem kokoto kra yesi who alleges must prove enti se ade no a wo se wanya se ye japade wo kwa akoto de dikan se obusa ya asase ne ho nkrata na wahwe ana asase bia asante ha no asase ye nto etunsa bisa asase ne wura enti nsa kakra na kora wo bakwa akotu wo ho no esese wo ye hwehwemu mo ohunu se ampa asase ne ye ne de kwa krata yi nie na de 6000 what you mu 5000 wo se krata me mfa ma wo de akwa akodi ni ho no eye bebre wa aka 1000 cedis wo se krata no mfa ma eno ama wo ye ma hyew yo Nurudin me mo acha no pe Nurudin me chiawo hello Hello. Nurudin ma chai Hello. me pacho me chiawo What's it? me chiawo Yeah. me pacho that is Nurudin What's it? what to say Yami Adumo. oh me dey dia brand fie me wo man share him fie Opemsuo radio What's it? me se me dey dia brand fie me wo man share him fie Opemsuo radio Nintina Okano. ede wate to asoma me ade mu enti abnasa de America no ho ukoyi no disrespect yes you na me go be ni me wo be ede wate oh ye mu kwa na bom asante ha de wo pa asase ato a ba bi esasa wo hwehwe ya ahemfie ebi a wo ba mesi fo no de mesi ni mi koye adwuma wo ha no waka cha so obi sao Nurudin na ti say Boko. yo me dey dia brand fie me no ka say from Opemsuo radio man share him fie Onu make us free ifa. Opemsuo radio man share him fie I want to make us free man share him fie. me pacho an No be any no bi ani asem so ase ase o eni na ebobo ba enti no eto da bi wo ho a ye se de ne ho a kire no na ye ka bi ma no nti ma me ye ntimi nwinu wo pi na emom ye ka ma na ye afutuo ama ye nuanom pempema nkoma etie ye se asante ha no se wo pa asase a busafira himfie se nana bi mpodi ama wo bi a obetima di ho adanse a kire so oh wo bi na ye ton ama no nti hunu nipa no na ne ye nye krata ama ekoye say Messi ni bi no aka mahunu asase wo ha wo mu de saade ni di nkrofo dream ye agent asase bi wo ha wo beton no waje wo no ntemfa no waje adi Nurudin oye die ni me pacho bandani oye die ni anda omfra sante ha ba bia bandani me tu omfra sante ha ba bia ondi hine wa sante ha ma me kasa ba cho da bi ondi hine en woton sase wa sante ha etore bia asebi base ya na ehu nipa akoma ye tore bia abono abena bra fom chese ebi abufu mimi tini nkwotena banda nkwotete sase nton asembo ho amien kan no kure mitimi nkwotena banda ntete asase nton mena wan ana yenso ye ton sase ye yenhwehwe ni mu mesi asase nya connection asa wo kwa abrochire na wo mpesu obi behunum ene obi je ska no okoto asase ne sofo kura beka chen so obusuani hu aye beku so bia wo obusuani ne wote hu kire ne kura nka obeboa hwe Nurudin wo so oru obi ani asem so hu adai obi ani asase wa asantemamo ensase nyina ye kotokonyene dia ene odi ama na tano ne yire nom ane na brempon kofukuo bi ensen ena ehwe ye ransase so obi ani asase wo ha ti ye to asase ama me ye sika kopim ha Nurudin ti wa hwani ame ya asem we na o se nkesi kwa abra ehunman ye rasawansa krom ka Nuruti ni o de se Nurudi asehwan no
radia o si ya wasan ko fukuo no ba bi o mutimi tena di saa o mo mesem no fafa himan wo ana kwa abra himan ne epre himan kro himan mi ononom wo de awafo afoforo akotena saa mantem wo ba bi na yo ho se agiman na kwotete nsase ton na wo behu se sabi ebru ba ma bi wo ho aye ka se mani wo bi ani asem ka omono brem yo abina mama na wase na sede ade mu do kan ye no mama no ne ho aka adwam nti yenu no bebre ya na ha adwen kakra den so no ye omanfo nyina atiase se enye ba bia chese media de me wan se ubetimi aye kakra cheti bia to hwa so de pe asase no abo sesin bia se do benye ba bi edi uti ato na ya ye nya hwehwemu ni fiti ya efisa de ne boofo na susu ya to ya ko yidi de ko tuo ya de ko ma obi a onimo asase ne ho hwe onu oni asase oni ya hene wo ho se ensuo na didi aba asase ni can you imagine this oh e dey hard ring na ne sikare ya nyere na champo bebo ni ndwan na no rodi ne wo bo ndwan bebo ni ndwan ma me ma musu e na hard ring na bebo ni ndwan se ko mu faso mu nyeska ya na mu mra na bisa biem asama na wa bisa ya na mu mra na ase sabi wo ba bia wo ba hunu no wo be edunsia wo twe ne nkoro ya na mi bisa sa na mo awo no mo ko ya na mafia na oh ya na wo dwene wo ntia se odwene ho a wonte ase ya ka na fidie so aka se asantimo e omi abusuani alase abusuafo bi na mo asase wa ha ni nyina ye urade a na ode abena o chirichiri mu no ode sa na brepon na yire nom ene natano oh na etore bi so a ohini wo fa asem ohini nuanom ne sa nkofukro do adeshemrantie we de anya adeshemrantie wo na kire se wo se etore bi a ya na adeshemrantie no so na makire ye di ade akonya ne da ye fiefuo no no mo su twadi no fa na ye hene we ma me ne hima no na sa sam ne de bebre na ba ka na media na aso intime mpe ai ane ayi Eda Frank ayi ekro ne de say da bi nya kwa mo tikrom ana sa lenke kwa mo sa ho no kwa na awon ne wa kwa mo Pentecost kwa mo Pentecost no so akonya no na nko wodi ene wo pe na asori nti wo ba ye go to was akonya ne ho Japade Eda Frank so eti esra omanfo de ka na fidie so mun ya sra mo amuntie mai na ya na ensem se ya na ya tete ya tete pa se de medical kan ni ya mo mbe da mo nyini sika ndi a ene mo nka mianti ase na mo so abre pa de wonya bibi kakra edi kope obi aduti beto na akotue ma nipa se bi okusa bi adipa bia hunu bi ksa keka na ni sara kwa na obai e cho ma minji mi ngai abu jaja se nyene obaba kenka se di guru obaba bonjai obaba medasi pa na minshira utire hu so ya fa mi ra hu se bi so wole wajuma ye fo ye pa na minshira mo ne se de musi ye adwuma ne fa amnim se de sa enwa ne de dabi to bo ase on sa asem no kan wi na ne fodie ba ani ye bonwan fodie de di aba no di o nye de hie o dabi du ni di no waya duri di as a one di no one mo brehe wa ka de yanka oh no me kan o se wa ye as a lulu di new so one di new onu se bi ebu se bi so ofiri wa santimemu a ofiri ya banani na se bi ebu se bi so na se bi banda hene na sa se da ye friends eku ase ha ana santimem wada wuruma krobi wa krobi to aso tira me ka say that's right enti oba pa se duri ndini o se wa dini no ne hu ne bo nwai dodo asay we ne hu bo nwai dodo asay yenu wo ne tita afo nyina na o se dum dum yenu abi ne duri dini no so se go fi prefo ape ana be hu asase no sankrofo no ne ma me na nke be di hu ma na we nya nyi ana anu akra de yase nke kira ne betu wo hina wa ba na ake de ama no no sankrofo no so hwe kira mo yesa this is a duri ni nyama ni pa saa wo mo wo nyina o de kotokro o betwe mo nyina aba
oh kuro ba ko sa meti ye no be free Cape Coast mfantini o se abeku le te won sa ase no no oton na abeku ti free Cape Coast beton kenka asase senye ye mesre mo maye hunu se didu ho aye bo a sa nipa no chi na nye ye o ade se de wodi kan defeat akoto wi no so se duru diri ni ya hwan dini ya okay woni asase wonya hwe obe ko gwa suma for na customer and the customer dia say na okay abra azo wa chekro no watch adum ya attitude wa say ja no the duru dini no duru dini na wo kan wa se duru dini no do se duru dini wa you na make me ya na dini dia oni asase oni asase ana mo so mo ton asase ya na mo asum ya mo de asum de bia na so pan ye tadidi wo na se muna muna na se mo so yise ye mo la na mo apre na la ye so asechire sei se bi kan kontompo no ma ne kufu ado odo kra na ye o se e bi dia abraha e wa ya utri da o papa ne ye se na chiri wo bi mo so ba bia mo pedi ade wo mo mpe ba bia ka wo eti mo nti amanda ya dosu yo ya damase monya yesa wada mo to nsase no e wo se mo mo ni da ho na munya asumuda no e ka na wan se ana wan se ana wan se abra wongo hu kro mu wo hene kro bia wodini so na wo hene wo no mo wo hwe wo maye wura ana wo hene yiri bi ana obrempo bi ngo kro mu kwa ngone na na mo wo chia me kra wo nana chia me kra wo nana o ma chia me mfa ngona na ho se chia me dia se dia bi bu a ebo bi su na kotongwanse mesre ya ene etonsa ase no musu mu ya so munye ye de ana mu so mu akromfo nti no so mo ko straight ni so connection bi anzo fa ko dem bia ekro de e bia wo kire se ho kwota plot 6000 kra me wa mo ana make no sa no na ye ne fo wo ye connection duru dini na to asase abra wo hiri ni wo de anene duru dini no se de o baje fofofo se de be ya ababa nte no so nya ni sika aboa no na ya kira duru dini akokwa zo ko fa de na aba o fa me gu askwa no wo to ni jeni ta ro ko so jeni ka ro ba ama 1 million so eti o baba the american say ye nuanu wan na ama kwan abeda ye ho wo mu asabi adehia ye ne wo mutifie jamkwa na usan ho jamkwa na omusan ho ama se ama hefiri bebira ye mobo e fa kura yare obi won wo so nkwa asase so obi wo kura ko na se grandpa kura to po wo se asase so bi abra ye mo hie ro ko fie kura ko dai won sorry na no sa wonye be ma betimi akokon wo ye fa nkokon grandpa to na wo dwan ye to bombo anka be de so ti no man bebire wo ya mu ye hwe ni yi na se bi bu se bi ye de ton asase no mo me ye ni na ho na se bi ko bu asase a kokoro ra ho ye so ko kuro kanyase hene wo ho na agosiri chiame so chiame so wo asase a dintra da ko so pe na kanyase hene no mu sa pa chiame wo asase on so ka cho sa ne kono ngo tire obi a abi no waji atum na na ne wada wo ko chiame ne ba obi no sa da betu no ye nkata ama me on so yo e wa no wate ase that's your brew Nurudin mama so ni baby ote oni asase ai ti nyame ya do ma baby obi a ye beto